say kutu, say bibam. DL News. Premo ato Ghana de hye nyina ha makwaba ediba DLFM 106.9 emana so sense ma hodo a yaboaboa no se awia premtro bakase no yade mo kyeremu nyina da eba ebesom na yeka mo sense mo de yaboaboa no se awia premtro bakase no yakruche ne nyina da agogu yen abefontentan kase ne so a na ye dlfmonline.com enwa chin so kase modam DLFM yan app no ene biu sinun app no so sanso ne ye Facebook ene YouTube ne nyina ye adwuma na ye DLFM 106.9 champion teladamenti kasieboi ehun foni ene videos ahodo nyina nam so a ubenya bi na wahwe ede amayen wadwe nkyere ne so mra sim begina kenkanya na ye Facebook no so at DLFM 106.9 awiai ensem titira ebedi kasiebo no makotene bi ene sei yam papa daddy Lumba wanya ne ba bi kro na busia peni Abusia Penny Kofi Owusu Buahen Victor Edensem atudwa echirima yam papa dajerumba ye no eba sengo pa da me ne ba nti obi biara obete se obi ka se ye ni maso no ontum na ye no etuatua pa enti ye nhya ne so ye de mu chirimo ebesem awiai ebeka akopie mu ewo eye atwemango biaja south mense ni mu a ana ne fe de etwa mi no manga na ye ne shefa ede boy kuafu abaso na nsem ye todwa honom ensem benya yede mu nkyeremu ebesem awiai sanso anakuafo abasobo mu no okopie mu watiwa east abato mpesu asabasobo no bi koso a ensem efiri ho ba no emu odapa se anomanam na farmer day eye celebration ya obia ubogura mu ewo nkrabo premantai yi mu a doctor ede afutuo pa de amaga na de hye kyeremu se osere ya da se de galamse na ye no eha adwenti sabe wudi aduane aduane pa ukujam kotori papa na 20 sa ebedu ebu ha pom den ebetumi akofa sunsans bone ete abransam no pina kan yesi nkunya beso mu se ewia premto bre kase odi ero ha eni nsia echi po enkron kasa fidie so ne ye ka mo se papa ye ni baso nti bomode abato atade na ye nkome kese no ye wodi a t-shirt dodo na wa ha nam se de opani bia wonse beka bi ye wa cheka ho na afinso esanso wodu kwa wo ba wonse beka bi na ye ni atimi ede akomeme na ebai bibi nti utumi ma frempenefo ahomatrufo eso ne ne uni komane fantade ne mra ofi honom ahomane ne 0579 284 181 0579 284 181 ana 0531 356 732 0531 356 732 sanso ne yeka mo se ensupa babontere so a Ghana form fancy form no muni ho agro no eye Lumba nsupa yeka Lumba nsupa eguma hodo mienu ye was started one ene ye sanso bottle one enso ne ato ye bo ase aso no so a FDA for the stamp plate say panya won saka bia woni hu awkram ma won sanka bi na adwuma ba de ma Ghana for ma munim ke atwi na munim abobo ye atwi mun ko pia Lumba nsupa ka kire mkoto nso mi fan kwa kire bosum do a bo ben sika gumbotom frempene fa matrufo esi na openso ni bia ni bo munim kita ho 0555 274 757 0555 274 757 and 0577 475 343 asamada ba de magana de hia mo wada nso ma ne importem free say madam abanya meche butum ne shop no ebe Lumba sport a esanso ewo apesuselenum ewo dance ma na homa trufo ni 0557 349 401 0557 349 401 no e dance ma na homa trufo sanso mama Vic ebutum ewo fan sport m ne shop no e adjacent to onyinase washi bay na homa trufo ni 0500 680 783 Braka mi butum ewo Dakoman Secretary Station ne shop no eben adomtwo ba na homa ni 0244 094 793 edit kwesi butum odohwenya ne shop no ne eye Central University no de hwanimu na homa ni 0246 601 004 and 0266 400 215 na satura ebutum opoku ase otumase ne shop no ewo eye certified water depot
eno ne ban aban school na homa ne 0592 317 481 0592 317 481 Auntie Emilia Ebutumotama Community 4 the shop no eben second gent honoma na homa ne 0540 423 201 and 0574 761 396 Samson ye kam se yam papa entoma na babontin betobi ntoma ne dia daso no eye makramo that the Lumba ntoma no betobi ne yemfa nko na yard ba kono eye 75 Ghana cedis pe ne bo nya den kram ena yard ne nyina 6 years no eye 450 Ghana cedis ne bo afo pa betobi na yemfa nko Samson na fo epo ne nyina no eye 900 cedis pe beto ntoma ne guma hodo mienu ye wakokọ ena yesanso wafufotu eye fita betobi na ye no yemfa nko wena dwumaku aso asese yentena se na yemfa wi pema eye pemtobra kase bo no emesomu edi amegeso eye wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi na medame ho me ba me de kase bo ne kire mwankasa ebeto aso edi asomu DL News. Yamamo akwapa nansa na ebesha kasebo na se no empenifo ase yedu amanfo so a na yaka yanom da sanso na empenifo ta kapa se edum pempenso se na ye woni pa bi ho no mamugu efra tatfasa ase su pom takrama enam nyum 20 omotakrama empro nansa na yebesha kasebo na se no yentiwi mi basisi a Was this from century? And I'm out DLFM 106.9. And I'm out to himself by triple. What yes, I see, I can't tell you. Have my tuning to a chain. Neon Fatiani video. Konom kwa wajua. Sorry, I beg you, I can't convince me. See me away. I am from Cosivio. Nina, I had your walk out. So my two son, angry, and swanching your body. Yes, I'm from Fantia. Eye de kwasem sese yedu amanfo so a na yaka ya no metu sada nyine na se wan kine obode a enyansafo emfantu ye hofom na ya shaka se bona se ne yegire mu ewo ye mpapa wanya ne baabi ekọ oniminyamfo Charles kwadwofosu eni din a na wofo edeto no na na wone modern bo onyum 20 edin a wiase nyina de ma no eye dade Lumba na ye nyina nim se papa aka nkene ediegu Ego kita wonsa bosu metwam de netoso aduonu nsia emfimpim mienu ene aduonu enumu ego maikandam na yehu hyehyeye no gusu a ekoso na yam papa abusia panin Kofi Owusu Boahen Victor edensam atudwa etirimam yenka nkyira Ghana fo nyina sei yam papa dade Lumba yie no Nyankopɔ ya adom na abrewa eyipuma kwam a aye ni todwa meme na bai eno ebeye openima busuma yawura mu ne de taso etumiensa emfempem mienu ene edinunu mu ewa santemantem kumase baba Yala Sports Stadium ti yenyina yemwa ye ho na ye no yenko enkwaja abusia pani Kofi Owusu echirema yenka nkyira Ghana fo sei yem papa dade Lumba ye ne nyade bibiara sesa ede afa data
empenifo de betu dwa no okire ma ena menteme ho ase dwumadie ba ko mienu bi nte no okwa be fontentan so a obi a kire na dwen ebapa yie no bibia nkoso ebapa yie no bibia emma so nti Ghana fontum da na so okire ma ensem we no sa wotibia eye hrodo dasem ne kura ba komponya de ebi wo mukram abusia pani kofi owuso akire ma yanka kire Ghana fo bo no homade kopie mu ewa santehene otumufo osai tutu a otoso emienu opem so anankasa na himfie ekọ sankaja ode eye fundo invitation command nanso na nantimi ansifo na mom okire ma empanifo mo wa himfie okire ne se na yie ne yade a ona ya busua pani nti obetimi akoso ayayie no enti wase yanka kire Ghana fo nyina se etitiru ne ani ntiri mo ka biewum nyankopɔ ya atoma mimi na ebai osere mo wada yam papada de Lumba yi no ebaso okumase baba ya last sports stadium nti obi anya krad na yi no yentimi nkwaja abusua fi se eye wo hoya kwagya papada de Lumba so a enka ye we no enka obanam na oje mre enda eye DLFM kasa yo de nsem sei etu yanim ayo anope ayumre yeko manjia de nke yekwase otumfo DLFM 106.9 Mexico tie brakro nemum di ahemfo ne mpanyifo be ka kire ane se abusua panyini kona koye weyi nti sese ye na na yekoye eye da ye 13th ya ye no ya tese bi mu kasa sese bet omuboa bia ni wa kasa ni bia na obi an kasa ye na ka chem se menkoye meyi 13th no ye toto nema ya koye yi 13th no dafo munyina mumra na mummeboa na ye na nya kama jo mo ka kan de futuro no motugu manu de busua panyini be ka no ena munti anope yeko manjia de nke yekwase otumfo na nso mso obaye no wantumi ansifo tie brakro nemum di ahemfo ne mpanyifo be ka kire ane se abusua panyini kona koye weyi nti sese ye na na yekoye eye da ye 13th ya ye no ya tese bi mu kasa sese bet omuboa bia ni wa kasa ni bia na obi an kasa me na ka chem se menkoye meyi 13th no ye toto nema ya koye yi 13th no dafo munyina mumra na mummeboa na ye na nya kama jo mo ka kan de futuro no motugu manu de busua panyini be ka no ena munti me ena ye de ye na hyem nsase menko na menkoye yi sanse me na me ye busua panyini eya me ena omodi ayi na hyem nsa efiri se me ena me ye abusua pani ni awuti ye eye mpapa dade Lumba na abusua pani den ade abusua pani kofi owusu Victor Boahen nene ana wote ye ne nti se de etwagua be fontentan so ayi ne emma so no abusua pani se mamunya ne nte se papa yi ne yakopɔ ya do me na ebai etodwa nti Boahen na bra yi no na wa ma ate wa ne ba ho so ne yapon a ayi ne edwatu nanso nanka unyanyanka obeba bomodin na yi no bra ne yenyina yen foto enkonkobo otum yanto akase wo no so ne yenyina mu awa sentimental mu dia yenyina yenim sana no fiade atwamu na ye de ponda omanga na yesi honom edebo akuafo abaso wafe bia mu na badwe jumade ne to so omanga na mensini ene mantam ene nkuro nketwa na akase yenyina mu omanyi mu a ekoye pam na de todwa ewa ntwema ngwabiaja south mense ne mo nom ewa sentimental ni papi ni chese ne ni ntrine chese mo mka biom kopie mum ewa na eno ye da na toso aduanan baako 41st National Farmer Day na nya sem kuma sem te da so ne say feed Ghana, eat Ghana, secure the future. Enti ye ni Ghana aduane ye di Ghana ne ye di Ghana aduane ya bo oman Ghana da ache ho pan ena asem tete na eda dwumadie no so na dwumadie na to dwane in fact womo de abaso kese pa edi bo Ghana fo a wode mo ye adwuma sikua mfie pi agina mutumi so abom ho maden ma Ghana etimi nya aduane pa etumi de som ade hye mo oman Ghana mu na dwumadie ne to etodwa ewo banchiase ene no ya municipal chief executive wisdom osebo makopie mu no de abaso kese pa ede egba akuafo na o kirem say in fact ade o ma ye no esena ni papa pa firi se wo hwa dwumadi a akuafo na ye na enya akuafo anka ye buada ye benya na mahwa na ye akuafo ye benya fufu adia na ye akuafo ye benya chese na ye bayire mu bibia ye beye bia na ye aduane ye die no ewi akuafo nti ye ma akuafo ba so ma ya de pa my Ghana nso yetimi enyini efratomu ekwatomu ne kasa na o kirem a Ghana mampeni John Dramani Mahama ye omampeni a oman Ghana kuaye ya de na koma so ye pa ne senti
or the shapa 24 economy ka ho be bop makuafo dwumade omudie no ne matumi akonkane ede ama wonom na wokyire me say yen kan kira de hia wonom ewo atwemangwa biaja south oniminyamfo no ye abana musini MC de ma wonom wisdom osai buama echiremu a oman Ghana mampani ayekra so beboa pa na akuafo no ba ya mudua no matumi adua ne ye fisa babbo mo chidom sika fam ene akade abon mo kwa mo ye no fa so ba so ma Ghana se nam so enye sika ede agu ebotom mo hefo ni motif e ma ene dance yo motifo sorry abresha si di family fie aduana ba mi anga sa so ma fi okay to me e man dance e wo me ma brabo na de san man ne san dance bi me e wo e bia ya ye ba be afashe to say the yura chama na wakasa wakan e ni se family do ni akoko kesi ni akodi no so e ni enya no ba ye no ti na me na assembly ni na kan so mo me family ba bi ye no ba ye na ono mo do fudi no so fu fa so dia e wo ye ba e jidi se ni ba bi do ba ne no mo ankasa ani ati ne hwe na food staffs ankasa ko mo de ba ye no a kire sampa ya ba bi ni ti na ma ne wani ni da so yina yehwe ya no wa ba ya o branch junction na o ba no uti se o ba ba bi a ye ufu unkudo okwanso unaba okwanso unbrode okwanso unbanchi okwanso eni nti se se ye farmers day na sa no ba yi na kwan nam so ba no bi osu so a na kire se ya ba ba bi pote o se nti na se mi ya no ma o ma kan na so mo fa we nya se na o ma wo no ma o mo ye mfudie no mo se o mo bi bi na o fa so de mo ati se ka se bi se fan wo no ma DLFM 106.9 o so na kwa be di wi be di na sa ofufu no ije o mo no me bi na se afa fidie so ma bo man panyina ba so na mo se pa o de gu apa so be so okoa na go kon ti program o de ba eni a woti ye ayaban ana musini de ma de hia wanom ewo atwema ngwabiaja south mensen no emum ne den ede oniminyamfo wisdom osei buama enti okiremu akuafo nei mudua no baye ne pe Ghana fo nso monto Ghana nuane munni Ghana niama na mbo ne akuafo nya sika na mo nkoso a ensikua na Ghana nso yemfa so enyemfa so de pi emfanwu ye botom na no wachi na mashibadwane de ma de hya wono atwema ngwabiaja south mensen oniminyamfo sharing chei enso da baso bokase pam edigbo akuafo ne kirem se akuafo ya de papa ye mamammo abamba kwaso atam achipa efrisa mmode ma mbobo no editwam senya mo a anka ye buada ye ba office akwabu adwumade na nso ade sena akofia aduane na abedie eye Ghana mo Ghana banch Ghana menken te se ne anuane ahodo ne nyina ba yire ne nyina ye Ghana anuane nti yakopon kira mo pam na wo kire ma abansa ye krado obetam achipa abom akande ba mo pe no monsa etimi aka na wo kire ma enkukon keten eye nkukwan yen ene mo anyen no Ghana man pena na so bebo pa na sa 24 economy odi apa no nyama kwanka na bom man so yakwane mpunto kire man kokko no wonya bi na wo wibi ubenya kosu aton ubenya bi so adinti aba ne sa pene kwaye no yakwe ani mu anisa de metimi aka ne se bibia no se wo ye na wo som na wo ye ne ye a de mfaso eba enti memehu ne se eye project a ebetimi aboa na ne nyina depend how a beneficiaries no omo be som na omo mo mani akoho cause poultry farming de o hwe o ye na wo ye ne ye a wo mfaso enti enye eyi akokonko a ebetu nkosua ama watimi aton nkosua no esoso enti me hye atwema we bi eja south adihie nyina nkran say obi a owo saa opepa no bi onfa ne hunjim na yenhwe na yenye na ema yeso yasetena mu ehenhaye de betimi aya ne say yebetimi ama omu input sama omu adwuma no omu de ahye mu kena na de aban a otwa mu no na wo ye no with buffer stock na em say a good initiative say ye koso eboa eso ma ebeboa free say ene ana ebia tomato saba ochina no na is out of season enti say yetimi etobi na ye de go na emre na ebi ni ho no ye koyiba na say ye ton a na say there's no shortage but the emeka so ne say we have to look at industrializing because they here and
say yebetimi aye factory a say ye call Italy a de ebo mu GDP pa eye tomatoes a process na de bia canned tomatoes tin tomatoes na ye hu no me gidi say yebetimi atu sa na mo no na ye so ye nya factories a ebetimi a process ye no ba ye bebre ama say emra is out of season yebetimi a rely on the ya process that na there won't be food shortage at any point in time. Me ma me akuafo ni me papa no akuafo me mama yiko ne meka ne say adwuma pa anama fa to mo ho so amoye no muni ho aye ni ho Ghana man say aduane ni ho a menji ndi say obi abe survive nti yesremo a ye bom pa ye ema mo say nyame ento ensupa engu madwumaden a moye so na omama hoden sonko a de bia mo betimi dia ye adwuma ama yesoso mo afidi ye Ghana eman nyame hira mo nyina eni ya woti ye masebadwane de ma de hia wano mo atwema ngwabiaja south mesinim ewa santimentemu ne den edoniminyamfo Sherry chei ena wote ne nkan na ne kwakura mu no ena overall best farmer okuane ne modern boss so ani ewa fi nyina mu ye ka bia wasi kwe no wona baye pi na ne modern boss so ani pa ewa ntwema south atwema ngwabiaja south mesinim santimentemu am ne den ade owura kwame anane no chemsi ne age papa ene abasobo a empenifo de abon nanso osrada empenifo moa na dodo na amfo mu mfanhye kwam titiri ne mebu na beboa momen yakwanim empuntuom wodi aye wo mo manche ase empenifo ebabawa ene nkora amuwo ene eye ade a mani age yire se bikura djuma disas ye na manche ase ha ene na nana mo ede akofre asha mesemo sa eta penifo a o mesi adwade ya sinas na me esamo mama dia mo say ya mo de betale me dia mo krafo a yi mo ka me ho da mo nyina as aka no ni ka to ane se o adwuma aya ade a se wo fato ho so a na wa fa pasa ene gada ha so me nka penifo a mo di ye no se we e patu ejinawa emotion eye krafo ma ejuma eye ade a etutu na se ewo man no sa na make am say wo mo simu a ho hyemu yi fa ho hyemu bi pa na ye nyina ye mo na kuaye emfa ntoma pa emfa mfura ewo oman Ghanam wei eye opani pa kopie mu ewo atwema ngwabiaja south mensin mu eye asante mantan mu a ono ena mpanifo bo na baso se ye po bi o ye kuani pa ne modembo ekon kan ne den ade owura kwame anane ena wote ne nkan na mane boyi ya mane boni babara kranten ena difri asante mantemu ebesom yen yantoa dia awia pram to baka se so ne yakoso agyina mu awia akuafo abaso bo a etodwa ewona ne fede atwa mu ya esene nkopie mu apie mantemu etiwa east mensinim ewa apie mantemu nso ebitodwa na ne nyina ya mfin shedo nan ba kwa na de bo akuafo abaso National Farmers Day asemtiti na daso ne say ene di Ghana aduane o na bo men da che ho pan kwasi bo ne beka ne say feed Ghana, eat Ghana, secure the future na empenifo pi na akopie mu am ene yasibiri so and have district chief executive eye eneze owusentim epie mu pi ne ka se mu no de abaso bokase pam ede bo akuafo na baso de match papa e morning ba o maboa nanem kuaye so ntie ne o ma Ghana nyina ekwa nanim empuntuo kwa titiri sikasem bibia dadin ede ma omen oniminyamfo kirem sei senya akuafo a anka ye buada ye kwa adwuma ne ye ponko fiade na anka ye bedie ene banche nyadoa tomatoes bibia bu manyima ne nyina agina mu akuafo so nti Ghana koko sika bebom nya sika kuma ahun o manya sika se botwu enti akuafo de in fact o man yesimu fom am ya da che kura bekachi oniminyafo kirem am wo hwa o man Ghana kua ya Ghana mampeni John Dramani Mahama ya de a nani ko hu ye pa ni senti no de project eye djumade bi dia ba se ye ni Ghana nuane ye nkra nuane mfia mo no ne dapi ye ne aye dia Ghana mo na ye di Ghana banch ye de pim fufuo Ghana bayre na ye di Ghana tomatoes na ye di ne ye di Ghana nyadoa kwa susua nkankom nyina ye obi wo manyim enso ye kra nuane o kirema Ghana mampeni ani ko ye pam na atiwa is abana msi na kirem se
obekwa so aye na fam de aboa de hia mo wati wo east abaso ne chepa gu kwan mu kokon ketenkete bi ka ho ebegba kuafo abaso nti obi afa ne ho mfa nhye kuadwumam na nyina ya mo na ba ne sa omaga ne kua yenso bekọ nka na omenya fa so nya sika de abo oman ho bana mebunu pi so menya adwuma ye no wode manya adwuma aje ewo manyim na se de meka ye no se akuafo no ebekọ so adom yen ama yensa atimi akua no na yatimi adidi ewo Ghana de a na akuafo ewasodie yeso ewasodie ese yekoso boa na akuafo dwumadie etimi si eba sanso discover krum se ye nyina yake ombom na yedi Ghana aduane a sika na esako yakuafo no enonti na omampani adwempom no His Excellency John Dramani Mahama oye se eye April 2025 no oma ye da dwumadie sunku bi adi o se feed Ghana program a dwumadie a odanadi e de kire Ghana man nyina se Ghana man nyina ye wasodie ese obi amfa no honyi kwiem na onka no ho no onyene ho na yentimi emma Ghana enya aduane a ebetimi afidi Ghana manfo nyina ono president na kasa wo ye kwani owomfo bebre enonti wo se nyina obi amfa no honyi kwiem na yentimi emfidi Ghana na enya aduane nko ye didi a ye di yampesie na ye di efufuo no ye hia na mo ye de beboso enonti president ni nyansemu wasanso akasa ye hwa kwa befa so a eye enkokọ a ye kra efri amanone ubehu na obia koko store na obakoto product a ye enkokọ yi efri Brazil any Holland any other buchiri aka no o se ye mpekwa ye befa so a ye yankasa nso ye beye ye enkokọ no first no na afeso anaso occasion bi so ye manu kwa wade ye ya chi enkokọ e wo fie na ye kumu na ye de ye aduane amawo ene wo pebi kura wo ni bi enonti president asade another program aba wo de we Ghana for so na ekona megidi se ebe yi ebe kakra no enya de a ye bekra enkokọ efri amono no biem yankra enkokọ ne de sade aban aka no na pepepe bibia to dindi a ebewe Ghana akokọ yankra Burkina Faso akokọ mawio manyim eni a wuti ye bia wuramu watiwa east mensin mu apie bente ono na ye mensin kracha na sa ban na musin din e de onumnyamfo nes owusu entem na enu achi ana opening pa ono na ne saka se ye ka obi oye kuani pa bono homodin afini mu nyina mu awaya dwumaden pa wo kuaye mu a e watiwa east mensin mu a ono no wanya finhia aduasa teso ya ba mu apa ne ho sisi ne ho so onkotu galamse ekoye kuadwuma ne din ade Emmanuel tai ono ye overall best farmer e wa atiwa east na wo kire ma na ni age papa pasa basubọ kese ente sa no atiwa east mensin de abonom na mna wache mre na one DL yanam sini otonkra edifa payment mu mayen kontinu kofi otwetwekwa na wo kire mu sei na ni age papa perma de ba ko pe ne ha no ne nyina ne se galamsefo no wasi ukua wi na makosi akiri akopre kire mam omutwetwa na oba ne tugu sa aje so obi amfa obi na mo se omumfudi enti osra ban ofa hye pemfa ngu akwan mu na galamsefo na mo se Ghana yensa ase ne yemfudie no wo munja visa sabi kuani mboa na waye afuo na yenya nuane de ne se galamse susu kosi achi se ne saade a emu oya panti aban emfa na nan fancy form opani kirem se Ghana man peni ye ne sade beboa pa na kuadwuma na ekoso no mebunu pi atimi do mo ho ahye beboa magana sikasem so atimi akonka mebunu mo nya adwuma ye no eso atimi ate ewo manyim galanse eye adebia ha ya adwen wa hanum pa ye ku eji by ano entime nwi pa ye amaye ebi wo ho a ubanchifu anase ukukufu ebi wo ho wa befu e wo ho no ma obekọ na galanse fo ako ade omutumi akolum etu uko kanhwe so a enyi obekọ akotu om na eni wom akokasa ochina wankwa fu no ma obekọ na omasa akotu bifufuro enti galanse de ya de a ekun ha ya edi enyan wo ha no mi pa de America ne se media distrade ne be ma ban no in case on betimi aye bibi afa ho ma sa galanse no ano abrase amaye ya ka ye ne beji pa ana ye efu no nso a ye benya ya sumdwe ewo efu na ye nim na se yan bayan an kwam le na si amaye ya ene ye bekun aye dwumaden na so wanhwe ya na ye bele akoye kwa esanse tena ye no ebi wo ho obekọ efu mu no na omo di omu pe akoye dwuma wo wasasim bi wo ho a wa befu ni ade nyina omtimi di omu pe koye dwuma wo enti saban anko amle na se ya ye bekọ akuden se be ye efu by wanhwe ya enko isiaga eni efu ni ebe ye pa nanso galamse nti wombe se ni nyina ede amayen
Eni a utiebo gramu ewo Etiwa East abato mpesua so payment mono ene ye ka okuye na mode bo so anipa ekọ etimanidin ede Mr. Emmanuel Tei wanya vinhwe aduasa 30 years pe waya de panyame nhyira opim na ne kwakura mu no ena eye abakwase ehene berima apia akroma echampon epiem dwumedi an se de abesobo kese pam edebo mebunu se in fact mebunu pii mo ahwekwaye mu a eyade ekon kanti obo ma baso pa wose dodo na nso enya ne sane mo na nwuma eni omayi mu no yentimi nya bi na yenye okiremu a wagidi se Ghana mampani gusu ne hyepagu akwam a ene oba ye hihye pi no de agu akwam de makwaye nti ohwe nim se Ghana mampani bekoso agya ne nanso no wabo adwumaden abo ne kwaye akon kan no on employment nwuma ni omayi mu no ese tumese ne mebu ne pi na nya adwuma na Ghana so yafa so enye sika ede abo oman eho bra mi tun se kwaye no aban a wabai o de ni hu ahye mu pa o hye akuafo no nkran yie na ne mi hu ye de mi tun se emrante ne mabawa ni na ani age kwaye no de ye bebo maba so ni ahye wo mu kran se ne be ya ye nso ye emrante ne mabawa no be koso aye kwa no ama ebi aka ma de abrabo de kwaye ama na cheze untimi kura kuro ntimi nkonani ba kwaye de eno na my aduane ye bibia eni wa omano eni ho papa and they say the best farmer no 30 years omo to aso best fish farmer ono so ye am 30 years enti osha emabunu no omoni dikwa no ho pa enti abana ni ye kokon kete ni fish farming no obeso omo ye no eni batoba agrikfo no washemu kna omo echeche mabunu no em se ede be kwa nimu ye pa ede be kwa nimu ye pa mpa eni a wuti ye no eye abakwa senhene ne den ede berema apia akroma echampon na mane boyi ya mane boni kontenhene kofi obo ene difiri apie mantemu ebesom yen ne yegusua ejiramu ewo Farmers Day a etwa muya ho nsensemu ana dwumade bi todwa ewo Farmers Day na etodwa wanka mantemu ase enti yenim se o ma yatim sisi na de ba ko a akwa ya kwanside ede ma o manyi pa bo yempuntum ye ku adwuma ene ye ne ya tena ne yakwaya na ye galamsey kwatikwan ye faso a etufu magude ya de ba ko a etiti o manyi pa mekasi akuafo braba papa enam nyama bone ni nu bone ani pa bi ede tufu magude a emfa mra kwa so nti ema o manyi titi ye pam na nam santi susanso bone pi na bamene Ghana ni ekoto ye ne angase anuane mpa obedi a na wosura kire efrise du ba bi ehu pa fise duane wakoto a wo ba bedie no wonnim asasa kura duane ifiri so ene se de galamse ni bi kwaso honom some of the cyanide anase nu bone bi afrafra nsuo ni mpo ne sensase no so emu sade no no ba na twebia wonnim da eba ne se ha dwenye pam na mra Farmers Day dwumade etodwa no ena chief executive officer Edema Obrempon Stars Herbal Clinic eno wo so wutuom nkrabo premante Dr. Isaac Daguto ede futu kase pam ede boga na fo nyina so sremu ada yeme yani na ho yeba pa ne yedi aduane ye ne aduane pa every say no ba ya pi enam galamse ni nti asai wanhwe ne ye na akodi aduane boni bia wo yefunu ba boje se ne nyombone pa ma wo yefunu asa wo benu ho pa nti wo besra da ye ne aduane papa o kiremu a enam nu bone ya nipa bi de wura sase ne mu nti ekoba ne sa nipa de aduane bi wo ho no ma na se nu bone bi akoma na ede susanso bone ebre nipa enti obasre emperform de ane yen sori waka ne yanku ntia kwatikwan ya faso tufu magude ne mo na Ghana nuane no eho nte na se obi kwotwa duane godwoma dia onim ba duane ne fi okodi wie pere na yefuna akọ bonyom bone ne wosasa be hadwen tipenifo mo pa ete sa de a o manyi bebre papa de sem sei eto yensem twerefo bedi ameje so ti Dr. Isaac Dauto eni ameda ID Obrempon Stars Herbal Clinic no afi kwa wie Obrempon Stars Herbal Clinic ye de to se be health screening de ama adofo nyina ne Ghana fo nyina na screening ne agusu koso na no na me hu ye se ya de bebre a test ndi ba che se ye nya fi enuane ahodro a ye diem no kwasem ne se me hu adwiri me ye pa ye nsu ahodro because ye dua nduaba fruit na sefo na se nsu a egu enduba no so enye nsu pa
papa ema enya apomden pa ne senti ye ko ye nua no amutu galamse ne na asefo na e bebre ese nsuo na nse mehwe video bi na nsuo ne ya kroje pa ewo bron side ho ena edit ema enua na ahodo mu di no aye ba ye ko da places a galamse ni nsuo ne asai entema nduaba ne nyama ye di no ye nya ahodi mfinti ya de bebre na ye nya video mu nya fi galamse galamfo ye mu bi ye tu no enem galamse ya ye mu bi tu nti ama nne no ba ye pi ni nuaba ne nyina esese ya ehu pam na no wachi na Dr. Isaac Dauto etwa ne kasa aso na wokire mu sem eya pomudi mu hwehwe wo ye ewo so tuo mu no omo ye ni free di magana de hye obia obom no nkopie mu no omo anye ne kapre teku anase sempoa na wokire mu hwehwe beto odwa ne nyina akire mu anua ne bone ya nipa bi de nti ama omo nyanyade wa pia kokram yade nyina tuatua mu a eha adwen panti wo sre ye me ni na hopa na ode ne kasa be no wokire mu sei bronya yin ne ye bai ye ba badi bronyo bosum na ne yawuram enche pi ne bronya na bedwudwa eduru ho na mo nso ankokọ pa behuna mane pa ene nuane banche titiri fufuo bekwaso ene body apesi apem bakwana kobane pa timi ya chese ne body apesi pa asonsom na onya kwasusa akra ene kontomire na ode kakobi atum na ode ngokọ apeten so a enya simkuma bronya na ye de ochire obesre bronya ni benti ukodwom a fitire wani pa na to ade pa na kodi entesa obedi bronya wi obewie ne yade ya beka wo no wodwino ha wonte ase wo manyim metu Ghana fo nyina fo se afiko ewieye enuane bebre besai enuane bebre ka akra na aspy me mo brand bi edin de na mo no okodwe so na ma wani adan ada ho cause oni apomodin a Christmas wontimi ndi ama wani nje yade ebetimi ama pani ayakwala yade ebetimi ama woyira na okuru betimi eja yade betimi ama wadwuma afiri wonsa ne senti metu Ghana fo nyina fo se okọ marketa na wahwe enuane bebre spy akan feel de na spy ba yabetete so se to na ukoto na odi wi a etire no e de susu asopone and bebro na ye hwe mu anso no me hu se brofudo no hayen because ebibido na nananom de atete afiti ye mbofra so na ye nyini listen ti metu Ghana fo nyina afo se obi amfa ne ho ento ebibido so obi amfa ne ho emfanto ebibido so na mo hwe modidie mu pa ntesa abronya de obedi nanso bewie no waso be hye pa eni a wuti ye eyo pani pa oye kwankyerefo pani ana chief executive officer edema Obrempon Stars Herbal Clinic ewo sotum ne den ede Dr. Isaac Dauto ena wote ne nkan na mane boyi yensem twere ni Emmanuel Opoku Adusi dodoa bonomane se DJ Active ene de amane boyi ede ebesom yen yanto asene nsem nkompo ne yenkopie mu ewa pie mantamu bio na wonu mu say na nse bi mem ha say dia bantugo yade a ekwoso papa pa aye nsem pi wo manyimu a in fact ehu pa obi man ahodom na Ghana for baka yam openima busuma yemena na taso enson enfempem ye ne de nunum na soja fo so de ye ewo Benin mamu kiremu a omatu abana to agu eye Lieutenant Colonel Pascal Tigri kiremu sa abano anka wo tuatu agu pa no no akwakoye mampeni a wo kwakotu bani mampeni president eye Patrice Talon tuna twene kra no no ankasa atena so aka kyerɛ ne sɛ na nei wo ahoden a fa hoden beje momodin akwatena wo mankasa kasa fidie so wo mo capital eye Porto Novo ka kyerɛ wo mo sɛ nanim ya ade no komotu mampeni nanso antentama wo mo mission mantumi akompressure sɛ wo mantumi ani nkunim ma sa eye omkubu na omkoye ye no antentam kram na Ghana for bakaya abantugu yi ebi akoso sa gini bisao na nsenya omo president Omaro Sisoko Embaro oma ho no matunu say banche head of military officer edema presidency brigadier general eye Denise eye inchaha watuno ewo bosuma atwa na toso aduonu nsia emfimpim ye ne de nunu mu agesa abantugu ne yade ba ko a ekospa bi manyimu na nsem we mu na general overseer edema leaders light international church apostle Dr. Samuel Kofi Dazi edensem atodwa ekirema wei eyekokobo edema bibiman kai ne nyina kanifo no osere mu ada edu ba bia montutu ne ma yemfa bibini obinya kwanya basoma ne wadwire oman sika nyina guo no nkwa ne botom onwene nipa ho kasa akase mu da ne mutena esi na mobo
na Ghanaian ehuna mane o kire ma ka ho pa ne ne asogya tutu abantu go na nya de ya de pakram o kire ma asabe abantu go ya de anya enti obesre nyefa kwampa so ne yemfa nde de bimam ha se fi se kihye pa yemfa ngwa kwan mu ti ne ne bimam ha se abantu go no kwa na ekoso na o kire o petumi a menya nto ba ma na sabe se bobo mmade akotu abangu de nya de papa na o kire ma mpanifo pi o ma pretumi a mo hyebo o mo wi a e kire din bo hye no mu nni so ene e bo hye akase be yi akwan we yakwa ha be ma mu nsuo be ma nyina nkane be ye wani mabo be kwafom enso to ba wie pe e kire din ene o ka ho pa mene tuamufo ne bu afunti eye ya na etu aban to agum na wo kire ma emfem pi menu aduonu 2020 aman pi motu ma ban to agu malifo ka ho Chad etu amode Guinea atu Sudan fo atu Burkina Faso fo atu Niger fo atu amode Gabon fo atu amode Madagascar fo nso atu na nansenya Guinea Bissau nso atu amode ma honhon saa to mu kire se de yakone de wombesre empelefo nya bio munya bibia nte sade abantu guo na boba opani kire me se bimam ha se nyina wo hwe nansenya chese ne abantu guo akoso be ya chese ne aduanan 40 since 2004 ehu panti yenso de pam o kire mu a African countries ahodo patitiru ne atoye fan mu no ekwaso nti Ghana man pani so de na munya bibia nte sade bedu ba bi no se yen ho ma na mo na manya mo nyoma yi na shase na Burkina Faso ebedi akire ube interview mam ka kire o se asase ye hwe ne yetoto ne ma bi san se democracy aba yeto aba yi mampani na asase yi won na botaya edi yi won no won nya ya kan bibi se water find it on level se ya ntoto ne ma yi ama amampani fo a ye yi won se ne won bagina abenwa so a won hyebo ahoro mani ye die ni mpuntu a won beka ho asem won betena konwa so no ho anya ne saa ama omanfo na to abama won enya nuhu se ya to abama nipa but aya na se bo hye o hye ye no wa anye e ba se de abufuo ni yaudie hye omanfo na oye yaudie e ba manfo mu so a etumi di bibia aba ebetumi de ntokwa betumi de kudita betumi de all these things vices ni bia aba nti wo hwe nso wo hwe sisi ya na ade no aye baako aye mienu aye miensa aye nan aye num ebinum kura attempt afeli dia mede to abibiman nyina ne titiro West African countries no as ade yi koso titiro ne se fi baabi ne ya bedu ha nti be se ye hwe na baabi a politicians ne de omine kono ya won ma yensan enhwe ne ma bi anye yi na se won wa yedi tumi ne hye won sa na anwe omine ho anye ne omanfo pe amomane puntu amade ade aye hu a ebi asi na no pe ye ebekoto ato so ene ya hwe ne ye de ye hunu no kra ne nkuma mu ebeto ato so sam na no achi na apostle dazi kasa mu bion ene wo kire mu am ade ba ko betumi aboa pa na abantugu a ekọ bimam ha sei no eto atwa no ne nyina ne sei kanifom deda bibima ya no emomode nwini mebu no ho de dikan emie biedwuma na mebu no nya benye na mo na mputudwuma pi enkoso na aba na yeto no mfaso abaso sente sa pa de a na temamufo no asetrem antumi ankoye na de bibakofo be di pa na kuromu nya dede ya na yebeboa abatugo no be kwaso sam o kirema obesres pa sa soja fom tutu abago no so be ya mususu munyae mumfa mutuo no ngufom na obia mo no homoden na opetumi afa kwampa so no sere sempanifo amyamyadwuma pa na mprodwuma ankoso na kumase kwansa de atia na tie de a so de anyi bi so de pa na ohunu se de yakoso na hia wa hwa de besi no Ghana yensore na enye bibi mfa na ehu pa de ma man ne daache Tisaku dita na start we bibimem na ekoso se betumi a stop a agise aman panimfo na etete so sesi a obi atoto ne ne mayi no ye ku akofo obi aba bedi ade ne ahwehwe den abran ya to pani ya to abayi pani ye ya ne se so man pani bi to so a obadwe oman ne ho adwen ahwehwe adwen schools adwen kwan ho adwen ne omanfo bedi omanfo botom adwuma ebeba sese oman pani bi to so na oye bibia ti se ya why na badwen se opeso kotu memo no amampanifo bi betena so na ye ko America e ko di 3 days ye ko Dubai e ko di 4 days photos even Ghana hanom ne kure se wonnam na wo si fi Accra ko Kumasi na no medisikato so se wo ya driver obetumi a drive from Accra to Kumasi a wa mo poto mu mema 100,000 Ghana me declare o ma sorry de
And possible say we travel from Accra to Kumasi, Porto. And she said the more now Porto no doors no develop command home. Who said you want the more now sabi a common dear amount for any pabo to me to the point he said the bedian, not the dream bonnet ba ni petri. And I no crack and penny forces up Hamufua. I na Otoni Pemba. And ya would a general overseer at the Leaders Light International Church. Apostle Dr. Samuel Kofi Dazi and out here man boy. Yan some training continue Kofi Opo and a different appearment temo. Ebersum ya ni nyina we so na kase boy ensaso so no. Yan fans nansa ye bekọ no yan ken ka dwentwene tew. Na yan so na dwa sirkin na pamfo e metena so momfa dia odwumadie no. Ento aso ensum ye na we free opoku active Emmanuel no wase vem medase James Ali Okan Mensa say good afternoon bro me so medase na Esiedua Lawrence de no say good afternoon medase Mercy Ekuban or say good afternoon my dear brother watching live from Italy medase pam wofa say Mercy Ekuban na Kabute Aita or so share live Edifree Topoli DLFM you do or Yamishra Opi Comfort Boache de Abano or say wafa kwadwo priest. Today is my birthday. Oh, me wafa say Yamishra Opi no onye wa come say bi sade nyina emfa ma wonsawam dobro ho no na odifre Yamishra Opi me wafa say Comfort Boache no onye okese pam. Kofi Parliament de Abano say I can't change yesterday but we can go forward and do our best today as a country. Watching live from Kofi Agunabo Bikuma Apa Kofi Parliament no de buy Richard Ashedi Abano say good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy B. In fact, mo boy Jumadi pano tell live na enam DJ Ghanaman feelings with DLFM next. When Jumadi nam DJ Ghanaman ye ka say when mo da pan Yakopon inche no chire man papa da Lumba. Yakopon fan e kran fancy ye pam. Bibi Kaswa dia ba ayamanyo 70 kwa kan party headquarters Yakopon onhyira. Mohammed Prince said dia ba ohwe live Edifree Gomako Kofu no was say good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy B. The news is blazing here. Inside a year, Gomwa Kofu, Yamishra Opi, senior and so what the Eddie Baye. Na Isaac Dauto or say good afternoon. Medase Hansen Dio de Abano, good afternoon, Sammy B. Thank you for your good works. Yamishra Opi or here live Edifree Atomic Hotel. Down so man ho and Hansen Dio do. Edifree Hansen Yamishra Opi. Casaboni Janawe so. Nayabunu come say pon when Musa move one your maze. Maybe entering a sermon at the Emma Yang. Champion Taylor and it. DJ Omarion Eka bomu de kopiem wo Facebook and after YouTube makasebo no wonya bi ehwe ye na de mamola support fia no mo na bodwe sem food da bi sa bodwe se de nya de wonya bi ne den ade mo fa ase kwam ye fum ye tire hu so de fu but enwi ni nsa da no se fi so fia nyimfie e de opani bi firi mo be yiniti enti ense me hu nyu papa bi am media si na me nso so a kasebo yi me di mo chia me no e di amege so e ye wo fa o si ade ye de wan Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Me so na nche akese kwama mo. Ade hia mo agu mo akrama me cheche mo nyina wi ya me ntina ni mu fa nkire mo pam. Na me kwei a kire mo hima. Radio mu ya santo a. Mark Jackson ne ba betena so. Obey dia odwumadi ne ba pa yie no. Hihye bia pese ohun na hye ne nsa oba a wo bete. Entoma bia wo pato no obeka ho asema akire. Ontitena se. One mo wafa ase kwam ya fum. Aguna piesie. This is concron no. Jokwa bowura ho no ma. Ofira himfie pa, donye nipa ketwa. Be mamu no no. One me wafa ase sexy journalist. E betena se awie. Na mo de dia odwumadie no. Ato aso e dia so. Mamu nyina mo. Anitia. Adehye.